Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Radisha baby bia wo he efri aya SOMPA FM CEDAR awanie. Ebre du say radidifo ye kone nchen onyame akoa ye bishop enchen na wode onyankopon asembre na oman ni nyina ntie ewa radidin mu. Ebre bia no odifo awrade yini ma oman no na okasa etwase nipa tie ni ehunu ni ye ni efa ni ye ni ade ye adwuma ni enyafa ahodie. Okay, can Deuteronomy chapter 18 verse 15 kwa awrade si mumuna na meyi odifo baako na mopaja ne de me wosra gu no so na makasa mo oman ni nyina tie. Hallelujah. Amen. Ebra so obi bia la obetie nyame akoa ye ba ha kakra na no fi adansenche ne anwadwuma enkrofo ofre eka ayaresa hodo a awrade na awrade akoa no so de aba ebra nso o dem hanom enwosra ne adwane na numre sa awrade nam no so mfa asam ne mra be ko ya papa nchen ni ama na kwa ba so nkokra eye bishop Albert Sakikwapon bishop ye mo akwa aba ba fidie so asofo me ma hamejemoso na me shira pompo mo tisɛn awrade adom bishop no mpa bo mo ana so ya duada. That's right. Duada mo tisɛn alo asi I know what we ka se no ko sɛn boko bishop na me adom bayemfa sa konya rade de adom ye na fanchia SOMPA TV. yes ahwefo nyina ya mamu nyina jo Yankopon shira mu pi. amen Samre bi amosa mo mre na mo daje na mo dem television no eto SOMPA TV. That's na mo right. dem radio no so to SOMPA radio. Na mu CEDAR awa na. amen Yankopon on shira mo. amen Ena ye duada. Ena dey aye duada. Ena duada ye duada no be ye shewofia. amen Hallelujah. amen Na mefasa akwenya no so na mada wana oboye chidom meba azuka dadefa obofa just oboy juma ofia papa sa so na enkra MCR David so na pamfo se mo chichi fidi kase no ema ye nyankopon o shiramo Kave so ya ta ono so o je nchiro ya be shira kiru no nyina amen sabre de CEDAR wa team no na ya bedu no enti sabre de fa fo no na fro bi si fro bi fro nua bi na fro nua bi na ka kire ne se nyame somfo no nyame somafo my God wa bedu yes ye nyame nam no so de no nyankopon hinta semoba ye bia na ye gina so abompae no wa bedu fie. That's right. Na enne so nyankopon ye na adwuma akonanim amen na wotwi be ye nhira na wotwi ma wa wo hwe ya kutie amen na ya ba fidie so nyame asama ye de bra hwefo ne atiefo nyina ne se ehimfa na ye gyanom nyankopon no wo ya ba fidie so asama ye de bra mo ne se ehimfa na ye gyanom nyankopon no ewo amen na ye gyanom nyankopon no wo he no haw ne amane edoso kamia ye se na wotwi biara Ghana ka kwanhia no owuo esisi amanfo ma amanfo kunum my God amanfo yenum ena owuo di omokoi adentina nyankopon amakwan
ama saa nneɛma nyinaa esisi na nyame asɛm a ɔka sɛ ɔrempaw yɛn na ɔrenya yɛn no ahemfa na saa asɛm no afa ɛno na yɛbaa yɛka kyerɛ ahwɛfoɔ ne sɛ yɛnkɔ na yɛnkɔhwehwɛ tete atempɔn Jeremiah chapter 6 verse 16 no ɔsɛ yɛgya no fa tete atempɔn no so na ɔnya ahome ɛde ma wɔn kra nti 2028 yi wo a wohwɛ me a wotie me sɛ wopɛ sɛ wonya ahome ma wo kra de a CEDAR awa ahwɛfoɔ ne CEDAR awa atiefoɔ wopɛ sɛ wonya ahome ma wo kra de a gye sɛ wɔde nyame asɛm no ɛyɛ adwuma amen some de mo a mo wɔ Facebook no so mo share link no that's right mo share link mo like page no my God SOMPA page no mo like na mo share emma obi no be so nhwe bi no be so ntie bi na sania Daniel kan no Daniel chapter 12 verse 3 hono o se na badwoma no be hyen nipa biara wo hwe me a wotie me na mo so ma obi nya nkwagye ma ne kra no Bible so be hyen sense no na wo wotimi de ne papi boss ro ahenie no no also be hyen se da pem ensroma hallelujah amen enti mo share link no na mo kan to obi se ene ano be ye hye papa hallelujah amen na bosum we nyina ensemfo a ye yi a me kasa ho ewo fidue mu ha kira hwefo ne etiefo eni onyankopon na obo ne wiase de obo ne soro de na sase ne emu adede duo nyina meka Abraham ne Isaac ne Jacob nyankopon no eye ne su ne ne ban onyankopon su ne ne ban onyankopon su ban eni ne bufu God character and his anger. Hallelujah amen na wotwe nyina etwemo ya kasa fa ho ne na wotwe foforo ye to aso ye anger the God anger onyankopon abufu na sani enim se onyame jo nyame do ne ma nyame yi ne mafiri sohwe don ahodo mu nyankopon ye trimobro nyankopon oya yemuye na do ye doso no onyankopon suba baako ne se onyankopon ne bufu na point ayedru so na wotwe ye mammon against God se nipa enwinwi etia onyankopon eya nwinwi ade baako onyankopon ompe eya nwinwi na onyame nam sa nwinwi ne so akum ye na gyanom pi na ye brɛ so ye guso aye nwinwi enti ye be kotwere sem no na wo hwɛ me a wotie me ɛtɔ da abufu a wonya na wo bɔ mpa ya nyame ntie na akɔba sɛ onyankopɔn ayɛ hwɛ ha na nyankopɔn ɛnte wo sofre nyina yɛ enwinwi de nyame ya ma wo bia ɛnsɔ wani ɛna ye generation a yɛduru so de nyame de ama ye bia ye mpɛ obi nya fie baako a opemienu onya ka baako a opeka mienu ade bia nyankopon de manipa no enso nipa ani na Bible said de onyankopon ye ma ye na janom ewo Misrim asase so basa onyankopon de ko yi won opaipu kokomu de won fa asase tradada so wona nanpo anka nsiom na binsida ewo wiase na o hwen sanchane ahodo du a onyankopon ye no Misrim asase so ma ye na gyanoma eduru baabi osofo obi afie no owuo wo anso so nipa ye fra won se Israel for no de na omufie no owuo ni ho when nyame de kyerɛ wɔn tumi ne basa ɔde gye wɔn eduru baabi nyame tɔnso kɔtwea edugu asase no de sei onyame ma Misrim asase nyina pae entontom anso so ebi anwie yɛ na agyanom Israel wɔ Misrim asase so aboa potoro ɛfa asase ne nyina efie biam anso yɛ na agyanom fie die nyame to hye sɛ no no nyankopɔn ato hye amapo epotimi bosoro chi ne saa ebedu hye no so a na ana obi ote coastal area bia bedi adanse epo no beti ahurusu bebi bosoro chi ne saa storms no anso ebeduru hye na epo no ayede asa na chi my God nyame yesa nyame ni nyina ma ye gyanom ewo Misrim asase so anso so no
eduru baabi na wowura afi enti na me ba se ahwefo na etiefo wo wowura afi de awurade ayama me pese me kai wo baabi bia nyame di wafiri ni baabi bia nyame di wabedru na nam se ye ba afidie so a ye ne nyame ma no bi so na esom ewo space no so eye Facebook no so no nti ye be ko ho na omoso ya ma akwa aba eye CEDAR our jumadi kese na de jana no be so ewo fi ha no she yo abna aboachoa hweyen wase more fire sanso na marry the rules hweyen nana afia hweyen Philomena Dua hweyen upon David hweyen Princess Michelle Amponsa hweyen Ellen Frimpong hweyen Frank Safo Apo hweyen sanso na prongo su gina so hweyen Anna da center ejina so inshira banso wo so Linda Owusu wo so Ruth Asemani enso wo so ena Mercy enso wo so Abena Aboachewa enso wo so Ozofu said uko YouTube also a Josephine Ofe enso ewo YouTube on ma ne esom Facebook Ochre Gladys Mary Sam Bismarck Abasage Zinabu Amedu Aisha Dauda Eda Benis Japan Linda Owusu Felicia Boateng Ajiman Elvis Dina Asare Richard K.A. Anti Osei Akotoba Afo Ena Benjamin Kusi Albert Frimpong Amasewa omunyina ede yesom ewo Facebook sa Amasewa ose ohwe pa ewo your friends YouTube every US ntinya menshira no pa ene ye mamu nyina kwaba ewo space no so mon share link no mon share link na mon fa mo comments emra Nyankopon shira mo amen ye be hwe twere sem no ye be se akoye chi kakra akona hum eti ba ko yimu mienu ne miensa no obuwa na ne da di kan a one yesom e CEDAR awa iso enti Nyankopon su ene na bufu a ono rade na kasa enam odifo na hum so e kasa enti na hum eti ba ko chemu mienu ne miensa so Nyankopon ye ninkumfo Onyankopon ye ninkumfo awurade ne retofo Onyankopon ne retofo ampa awurade tore na nabufu tumi hye no ma awurade Nyankopon na bufu tumi no hye no ma awurade to na ho hihiafo so re to na ho hihia so wire na nabufu wo ho ma na tamfo awurade bo chalifu also ofesi wa amen ejasa enanyumere yase Nyankopon bufuo no ahye Nyankopon ma asofo bi a watra ekurase pen yase koko no ya hye ne ma eburo no ya hye ne ma eyuo no ya hye ne ma na chese ade na aye ma ose Nyankopon bufuo no ahye ne ma ena oba your friends okodwema central market for na adwom for ma no so mo so koko na o ma shade o ma bo o ma ase o ma bo to na ma olonka no o just say hallelujah cheche adwom for ma ni na me bisa mo se konko na mudi susu esi chire ni emo ni nuama na konko na ase no ma bo ase na ma chance ade no apagya usaka kragumu a eno so na ayema na eno so no eno Nyankopon na amamo saa ngosra na se mo fanya saa na se eyemu ankasa mo ngosra na mo de yesa eno so munya mo hweye na Nyankopon bufuo betimi abamo so hallelujah amen enti yesi Nyankopon na yesom no no yesi ebufuo na ye den ahye ne ma enti oso hwie na bufu egu so a untimi nyina no na nyame bufu no gu ahodo bebere e ba nipa so enti yes chase ewo Exodus chapter 16 verse 2 and 3 Mose nguma etoso mienu etoso dunsia yim mienu ne miensa Mose nguma etoso mienu yimu dun eti dunsia yimu mienu ene miensa no yentie de atweresem no ka na Israel for asafo mu no enyina anwenwe ti a Mose ni Elon esre so ho na Israel for no ka kire won se anka Awurade mayenwu ne nsa no mizim asase a na yetete nam enkukuo ho na yedidi men no so na moyi yen abasle yi so se mode ekom ebekunkum asafo mu yi nyina amen ana
onyankopɔn a okoyi ya na gyanom Yes. asofo awon adwuma oyo na asofo set obi amu nyina mo beka baako oso ye nsencheni du anse na oyi won monka 11 pe na ahwefo na tiefo nsan kai we say mabɔ bɛɛbɛɛ miɛnsa ansa na yɛhyɛ aseɛ ahwɛfo ne atiefo hwɛ nneɛma nyankopɔn ɛyɛ no Misrim ɛde ma yɛ n'agya no mɛde ka sɛ ɔma Misrim abakan nyinaa efiri mmoa so kosi nipa so ewuwuye ɛma nipa hu nyame tumi na Israelfo no fie deɛ owo bi ensi ɔsɔfo set kabako papa oma empompobone ebobɔ Misrimfo no nyinaa ewo krom hɔ no mebra Israelfo no deɛ empompobone ni bi ambobɔ onyankopɔn tumi no ɔsɔfo Emmanuel papa ɔtɔ oja ɛyɛ te sɛ sukɔtwe afiri soro egugu Misrim nsase so de sɛi enuaba ne afom nneɛma nyinaa. Hallelujah. Amen. Ɔsɔfo aban ɔma esum kabia uso utimi so sum ni mu kura sei ɛtɔ Misrimfo so ba Israel ho Goshen ne de na han da hɔ no. Hallelujah. Amen. Iti nyame yɛ saa nneɛma nyinaa de ma Israelfo a ɛkyerɛ sɛ ɔdɔ wɔn. Yes. Hallelujah. Amen. Aso mpenyin fo no so kami gu mo. Kami. Awa kyerɛ ɔsɛ ntontom a nyame pae mo abɔne ɛne mpɔtoro. Hallelujah. Amen. Na da ne moja. Abaka the firstborn. Minister comfort so de ne de aba wa kyerɛ hɔ. Ɔse onyankopɔn ma Misrim abaka biara. Ɛnyɛ nipa abaka nso nko a o. Mo abaka nso nyina nso wi. Anyame de kyerɛ yɛ na gyanom ne tumi ne na hoɔden. Nyame ɛtɔ mana aduane a ɔsɔfoɔ ma anya ho adwuma. Nyame ma nsuo firi bobam na wɔnom. Nyame na yɛ aduane o. Eduru baabi ɔmo so ɔmo pɛ ɛnam ahwe. Nyame de apuoyɛ mfonama ɛbɔ wura pum ɛkɔtwe aboko. Ɔmo wi nam saa. Aso eduru baabi no. Ɔmo se ɛyɛ ma wɔn sɛ anka ɔtena Misrim nipa abrabɔ yɛ din kakra pɛ na nipa wura fi ne ho maame a wohwɛ me papa a wohwɛ me ɔsɔfo a wohwɛ me ɔhene a wohwɛ me ɔhema a wohwɛ me hwɛ baabi bi a nyame yi wo fie na hwɛ numonyam a nyame ahyɛ wɔ hwɛ atade a nyame ahyɛ wɔ ne ntoma a nyame afira wɔ hwɛ fie a nyankopɔn ama wasi abusua na wofiri mu kora na fie a watimi asi no nipa dodoɔ sɛ na atimi asi fie no hwɛ certificate akuta wɔ o PhDs ahodo a wabɔ o masters sign na wabɔ abusua na ka wofiri mu no na ka ni hɔ hwɛ baabi a nyame di wo ma duru o so so manie Oso ma oso yɛde yɛnsa kyerɛkyerɛ ɔma hwɛ ɔma na yɛ awuraba na yɛ akrakyefo yi na ka bi ne fie hɔ oso na yɛ fra wɔ sɔfoɔ ɛna oso so no nyame nkurɔfoɔ afiri mu aba abusua bi a na ka wofiri mu na ka yɛ sum abusua no pɛ sɛ ɔsom nyame kora wo ntɛmɛ nsom ɛnɛ wo so teme de wo nsa kyerɛ ɛsi wo bo ka sɛ woyɛ onyame ba utime ka sɛ osom Abraham ne Isaac ne Jacob nyankopɔn wɔn so watime afiri saa esum no mu ewudi abusua no yɛmu bebre abusua no ka ofiri mu na ka nyɛ o akɔwensafo asefoɔ ayarefo asefoɔ abusua na nka musuo ne owuo krakra bi wɔ mu aso hwɛ de nyame ayama wɔ ɛna me ba sɛ me ba be ka de Awurade ayɛ wo wa wo hwɛ me a wo tie me na hwɛ baabi bi adan bi anaka wo demu ɛya wo kɔ yi a do memene da weekends no mo amunya akwa tutu kwan no ɛya kron ketuo mu saa dan no mu bi na wo da wo ɛno mu bi na yɛ wo wo mo mu bebere na ɛdan ba ko nipa egu dan no mu no ɔsɔfo nipa egu dan no mu no mo bebere na mo ne mo na deda wo emo nkura ne emo tafre emo mo abɔ ne nyanya nkyerɛ ɛtɔ da so wo abadam hɔ aso ne o da hwehwɛ dam mo bebere kura owo timi ya dan fi sele so begu so say grab o kwa efuo mo bebere efuo mo owo tie owo so asofo ebi atena
ekura light ni ho obu ha wo hwe me a wutimi pesa me kai ka a wunyu na odi bobo etoda tete na light na sofo yesi crazy asan enti crazy asan etoda soso a crazy no wo ho no yesi ka na shade abo enti bobo no ye de si bucket mu na mo ne bete no mo bada wie na odi onsafa ohini mu a na me pesa me kasi kani bi a wo hwe me ohini bi a wo hwe me ohima bi a wo hwe me amayoni bi anyame apagya we na wudi onabo abeka ho na obi hwe me obi tie me na oye dog na amafo du wechi na your friends yi da ukomu na amafo du wechi fro dog say hwe me ye dro ben na medication hwe baby awrade yi we free na kura no say asori kura nko biom wo say ade ba ko bi a ope baba ko bi ope juma ba ko bi ope promotion bi project bi ade bi ope awrade wo a wonsa nyanka yenti na on kai say na no asoma for po onyankopon oso kwa awrade ni mpre ba ko mpre no ne mprensa wa ade ba ko nyankopon say po eye ma dom dos ma on ti de wanya na eye no padu do say ena wo sunsum ne wo handkerchief to ayadefo so a na wo ho to won ni padu do say no bomb paya na prison dan na biebie na nkonsonkoso mo tete de media dom wo paul eye ena de nya media mani pe biara enso ni pani efra so fo mpanyimfo so e dia bewura amanyofo mu ye kwa himfofo enya de nya media mo se amanfo proto awatonto na wasansi ekira awatonto wasi ekira se atonto ene yenko twere sebnu mo na ye bebo mpa ene mande bia no ye da ye de suo for odimampa intercessory prayer ente ahwefo ni nyina fro bi se na ye odimampa ye be diama oman na diama sompa juma ko na ye diama ye busua na wotwe adeboni bi asembisi a na wotwe bebe bia ade a wa hyehye plans nyina osofo be sei ya be fro se asemesi fie nti no tuka na bra ye hia enti sa asembi ensi na wotwe a bebe bia opese okobi obekwa anase wonko eni ensese na wotwe asembi ayeden esi hallelujah amen yehwe Numbers chapter 14 yenka from verse 1 to 3 numere etidu na nchichemu baako ekosi miensa ena asafo no nyina mema wonne so na oman no su anadwo no na Israelfo no nyina nwenwi tia Mose ne Elon na asafo no nyina ka kire won se ekaye nko a anka yewu Misrim asase so ana estre so hampo ekaye nko a anka yewu na adenti na Awurade de yan eba sase so se yametoto nkranta ano na on fa ye lenom ene ye ma nomum enye ye na ye ma yen se ye besa ko Misrim bio amen hallelujah amen mammon against God mammon against God enyunia ye nyumi tia onyankopon de nyame de ama ye bia no enso ye ni mama a wo hwe me papa wo hwe me ente ya wo kai wachi enti nyuntufo bi to nyum bi se na ka wo ye dua o ye dua bi hu mele ena Awurade aye den aye ni sei hallelujah amen ena dia na me pesa me ka kire wo ena dia hu na wusu asofo Israelfo no nyina na anadwomu no nyina mu usu no wa wo hwe me a wusu dia hu na wusu kese nyame ammo yie ena nyanko oso onyumfo no kire di onyuno no se wa onyuno yie dako ye beba ene nyame bobi tuntum osin tuntum na wompe ento no ankasa kotopo green ebe pon ho kire nyanko se nyame ammo bi ene obi hwe ene asofo nyina pomo osofo o pon hu yusu di nyame abo se nyame abodi nyina no nyame bo wie o se eye na ye papa ene obi hwe ahwehwe mu su se nyame ammo yie nyame o se di oye ye bia no eye na ye papa Israel fo no nyunwi se ka otimizim a ka ye ma wo ene obi ka se wabedi nyame achi ama ene wahuna mane wabedi nyame achi na ware ankoyie wabedi nyame achi na dwumasem ankoyie wabedi nyame achi ama ade bi ohwehwe ne nsankae na wonim de Awurade ba be ya ma wo kira wonim de wo wanim
Jesus. Unim di Nyankopon ba be yama. Or say the later rain shall be greater than the former. God bless you. Now one kind. Nyankopon boy na amani hunu kan ye ho. Wa wo hwam ya uti me osenka ma. Etimi ensa osofo yima kan. Yom ba kunu mienu miensa na hwefo nti. Wa wo hwam ya uti fa hwe utim se Kristo sum nyame som no me ne nyame ma na ekasa. Se ohaw ne amane ewom. Abrabo no nya from de bia. Yesu Kristo nyame ba no kro wa mbefa na ho kono. Yes. Oto de du baabi o se su kom kra ye den e bedin no. Eduru baabi o se no ma e wo mpreburo e dedem akraman wo de ben abo dedem anso onipa ba no oni baabi mpo a odi ni ti be den e beto. Enti adenti na wusu a wo ye den unwimiti Awurade. Ena me ba sa me ba be ka kire se eno soso e yade a edi nyame ebufu hio ebre nipa. Enti obo ho a hwe yade bi ebo wa nyame san wo yade. Wa wo hwe meno wa hwe yade bi ebo wo sa yade kro na abo bi wawu. The hospital baby okoda na eso koda red. Yes, say the oxygen si so the life support si so and now about life. Yes. Yet ye yade bi ese bobo nkura brem ne baby obedru ka baya manya bi a wunyinya kan sam bi aka toto wa nyame atwitwa obe bowdua aso nyame gi obe domel aso nyame ama no me na amem. Say no kan Proverbs chapter 26 verse 2 say send up to pray to ni asufra ketekire kire no sana dua hunu bia emam nyame amadua bi nipa bi bo de hyena bu kosua the same dua no nipa no bo de kunkum nipa bi aso won say Nyankopon de asese yamanfo bi aso Nyankopon ajo de nyame ayewa ma nyina ze so da so say nyame nya hwema hwe ba bia nyame de webeduru eno so ye bone kase de nyame abufu show e ba so nyame ma wani mra ho so amen nyame ma wani mra ho so ena nwumre awsan kafo no say bibia ye den de bia woni bre e wo soro de ben ase wase esu woni bre se de woni bre yes enije woni bre awere wo woni bre enti me de sansam wo jaw enti wo a wo hweme de ababi asom na inkunumdie wo wanim nyame shira na nyame ma wani mra ho so sambre me kanfo Awurade ma se onfa Awurade Yesu Kristo se wo Awurade na o kraje nko a sabre ya na ye odom bre ne adwensa chada bo modern na se fa Awurade se wo Awurade na o kraje nko na wanya home e de ama okra nyame nhira opi nyame ya adom na Yesu ama omo nyinwi ye no nyama etoto wo no o kira Yesu ama no de dum ya ye beto aso ho ama wo se enwinwi no wanya ya e de how bebreo shalom peace. And now me person me catch here for say na ye be yo di man pa ye mpa bo anu all day 15 minutes yes enti wo all dem ho sorry gina ho o hall ho freedom ho ko hall ho wa wo shami a wo tie me bie o TV no bie wa wo tie o radio so ma volume no mra se na be ya wo betimi abom pa ya osofo o se se gidifo bom pa ya bibi ya den esi na me pesa me twamfo ni kakrama wo Ghana wo hwe me no e kame ya se de bia na wo twi bia ne pa ahwere won kra ka kunkuma amanfo ni pa hia kwanhye wo bo hu na nopa e bedo anwumna yesi wewu yesi ka kwanhye bi esi wo kwa we so obo ase kwan so enkra kwan so kekos kwan so ehi kwan so nkransa kwan so kumase kwan so sunyane kwan so dumkwa kwan so sewi kwan so atebubu kwan so adenti no owo no basa e kame say yade so doso osofo yesi no nyario yesi ya rational yesi ni kidney yesi ni liver yesi BBC aye no die na yade kika manfo yesi stroke ache no yesi wakadam e no be hwem obi tim na ne ho dendenden o ti say ye tie fidie so e no person sorry osofo ntime so obi person sorry kwa sorry mpo person obi person if you or trainsa aye den efa cap essential no mpo ntime ene ye hwe hospital hodo emergency nyina ya ma o emergency nyina ya ma ene dia na esi enti nipa ya friend Isaiah or say
Zion ti Jerusalem ti menye kom oso onye kom enti mama ohwe me enti wabusua no ye kom dabi efia o ye kom ma no ye kom asafo no sofo ohwe me awotie me osofo o ye kom ya de aba so de no so ya de aba asafo no so o ye kom abusua panyi o ye kom ohini ohima ohwe me o ye kom amayoni awotie me ohwe me o ye kom ya de tototo amanfo enenamu eba oso o ye kom Jeremiah chapter 29 verse 7. My God. Or say Jeremiah chapter 29 verse 7. O se na mo hwe kuro a me ma o tu o man Ghana mutimu no eyedie mo hwe Ghana yedie na mo awurade mpa o se ye mo mpa ye mo man Ghana na ne yedie mu na mo bedi Ghana yedie mu na Yesu ye bedi ye said of 1 Timothy 2 no canon from verse 1 to 4 no o se de edi ekire nyina ye nya odima enti enaka sa awurade Yesu enedai anopai ewie enyumrei awurade asama ba awurade medimu fo efese minwi ewo nioma bebere ho ejanto Yesu moja awurade famifo nso cheme enyumrei sese ye wade na bomba Yesu awurade Jesus Christ. Psalm 37 verse 5. My God. Bible say yam fire kwan no e hye urade nsa na yam fire ho eto no so no obeye Sompa TV ni Sompa radio ahwefo ne atiefo mo be di adanse se eto da ohwe TV no kura na nsuo weda na ateko eto da machine nyame nsema ekoso ewo Sompa TV enyo obia na bia TV ni radio o ma nyame sem koso sa wo so o ma akonya ma nyame ma be kan kwanje sem o enti wo se ye bompa ma nyankopo tumi ye kese e free CEO so okuni ode fidie baaye one ne board ye bompaye ama won one ne mpanyimfo kasa awurade Yesu ye pagya Sompa TV Tera 1 TV ye pagya radio stations ni nyina ye Sompa media ye pagya management board no eba wa awurade anim Awurade ma wo bambo enye kese ewo dwumakuo yi so oponefo no hwehweye biara etia Sompa media Tera 1 media awurade mpanguma ye Yesu demo ahwefo ne tiefo bie wa na bo fire Yesu demo Jesus Christ. Any evil agenda against Sompa
SOMPA Media. My God. And CEDAR One Media. My God. We shout 3 times. We break out. We break out. We break out. We break out. In the name of Jesus. Amen. We go for the second prayer. Yeah, bon paye. Say yamin to SOMPA. On to insurance you. Engu CEDAR One Media. Ne SOMPA Media. Fidie. Edwumayefo empanyifo frisi yi wo so ekosi kuma so wo yeso demo ya mampae wo yeso demo already about ya ko so apela wa media and so media already the power of bless and see wo ya mampae ya so that it all so already stress you already power of so to wa you have so why you so the power of sambala ba and then Kalaba, Jesus Christ. Prayer number 2. Also for the mind Ghana eberade. Owo do dodo. Bishop. Wa owo nipa otimu se nipa ewu dodo. E wo mind Ghana 2025 yi. Ano ye den dodo. My God. Mpanyifo wo mind mu ehemfo ne hema ene esikafo ene ehiafo mu asofo kristofo a ewuo ne mu kramofo osofo ye bompaye kasa urade yesu yepeja oman Ghana eba urade enim efim panyimfo so ekosi ketua so wona odi tumi wona oni tumi emo kristofo yepeja wo nyina nipa bi owo man Ghana mu osum bi owo man no mu mo nyina ba urade enim mo je biara asasi eje ewo man Ghana mu ene ye tomuja se ye twetwemu owo sum kabi efa o man no ewade han to man no so wo yesu demo wa wo hwemi a wo tie me boy mo man no Jesus Christ. Kasa urade Yesu. Ghana akwantempo nyina. Ye peti Yesu moja guso. Ye peti Yesu praise the blood of Jesus. Praise the blood of Jesus. Open your mouth and pray. Praise the mighty name of Jesus. Already Ghana praise the Lord. Sister Regis praise the already the word praise the
Christ. Everybody ye pay your mind Ghana ba wani mo yes. Ye do mind Ghana do su ko wo Yesu mo je. Amen. Ye de mo penyin for do su ko wo Yesu mo je. Amen. Every president so. Amen. The cabinet no so. Amen. Ministers no so. Amen. MPs so. Amen. Him for so. Amen. Him so. Amen. Mo asofo. Mo penyin for. Ye do mo nyina do su ko wo Yesu mo je. Amen. Kristo asafa hodo ye de do su ko wo Yesu mo je. Amen. Osuma hodo nkrembo sumni osuma wo Ghana nyina ye de nyina do su ko wo Yesu mo je. Onyame bampo nya kesi o. Onyame bampo nya kesi o. Onyame bampo nya kesi. Amen. Mine so tiamo amen 3 times. Amen. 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 Prayer mo Facebook no so nyina mo type amen amen amen. Assemble sia obon say e connect ko obi abusuam. Prayer number 3 ye bompa ya ma ye busua obi bia wo hwem bia wo abusua e bia bibi ntimi ntuo anso de wo hwe fie no mo bebere mpo panyi bi wu sese ya panyi die ba beto wo adwuma bia wo ye bia wo begyae asem bia si age se okọ enne bibi si wo abusua mu appointment bia wo na awotwe mu ontime nkọ wo ma wo kunu wo yere ka se urade Yesu wo se yemfa ya kwan ensha wonsa na wo na obeye pejama busuya na wotwi yo e de ba wanim e de mabusuya no edo suko ewo Yesu moje omo mo Europe omo mo Asia omo America omo Ghana Africa na bibi obibi ya obia kroketu amu kura kase mo bia wa no fa wa busuya do suko bia wa na bo Jesus Christ. Wa shame ya utim oso be bom pae de wa kwan ya shewrade nsa. O se yemfa ya kwan ne shewrade nsa. Na wotwe mu bebre obetu kwan obetu ka obekọ obetwa ka mu ene moto bobi abobo ya bobi praja bobi obi ankasa tunika no bi dia bepimo o appointment obetu kwan na wotwe kasa urade Yesu na wotwe mede me ho ba wanim mede fre ne me fiba mede die ne me nom me nyuma so urade mede sha wonsa ema me ho ma asem bi wa no na bon pa wa Yesu de mo
Jesus Christ. Type amen 3 times. Amen 3 times. More Facebook. More type amen 3 times. Amen. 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 Yaba efidie so a sida wa me ma fa insio siso o documents bia faguso obo a obabi how o wabusuani bi o ha wato no oni wo nche o obi man so obi close obetime de ne photo atoso uhia se ya email wo e wo gmail wo email mu fa phone no toso uhia ade bi urgent ade bi o person o de toso na me boss mpa fa toso ye bon pa nya me tumi ebo osofo ye bon pa ye amasida awa ahwefo chese wona even ye ba space so ye ba TV so o mo say o mo mra na o mo da age jise ye pon ansa na o mo da no o mo doso eti ye bon pai amasida awa ahwefo na etiefo ka se urade yesu ye di sida awa ahwefo na etiefo e bo urade anim na wotwi urade nya o ma bra bom nsa o ma koma so ade bia ye frema o mo o yesu demo ye fresi kama o mo ye fire de sama o mo ye fregu mama o mo ye fra dance mo o mo ye wa na bon pa ye sida awa ahwefo na etiefo be be sida awa ahwefo na etiefo be urade ni ye Jesus Christ. Erade me bom pa me sida awa ahwefo na etiefo. Yes Lord. Me fresi kama mo. Amen. Me fra ya de sama mo. Amen. Me fra adwuma ma mo. Amen. Me fra kwa honsan ma mo. Amen. Yo hia ba je ba. Amen. Yo hia kru je wo kune. Amen. Ade bi o hwe bi erade fa dom mo. Amen. Wa mo obi man so. Nyankopon fa ne san ka wo Europe. Amen. Asia ho, America ho, Australia ho, Africa ho, Ghana ha, Ketuemo, Nigeria Rademo akoma so ade mmeremu. Yesu demo. Amen. Type amen. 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 Ya de mmere na ye adwuma wa fidie so. Na se na jane se aso no. Ya nya mmere bi ka ho a aso kire Yesu ama ye beto aso. Samre me bompa ya agu nsuo ene o documents no so awrade ni pe biara wa pagya nsuo Jesus ma otumi monwura nsuo no amen nsuo bia na ni Yesu moja amen nsuo bia na ni miracle water amen nsuo bia na ni healing water amen nsuo bia na ni breakthrough water amen de modi nsuo be ye biara adanse mra afa me bompa documents bi egu TV no so ekuta wo radio no nyankopon tumi ntoso amen ya me favor ntoso ya me grace ntoso amen fragrance eguso wo Yesu demo amen sana monim sida awa eda dwada bia ye yisi ho se ye de ye odima empire e de maye ho ne oman no na ene ye frɛ fidie so no sana me pesa me bon kan ne se sida awa ba ye di adanse bebre nipa bebe na frɛ di adanse enti fiada ye bie kwan bebre mu anya kwan ni mu adanse na lines no high eda okuwa da wo ye nim so ye bebie lines na to Wednesday coming Wednesday Yesu ama to wa adanse bia CC na ene ye lines ne ye miensa ene ye free so pe ye be pick course so for 1 hour 10 to 11 wo pese me no bom pa bia na announcement we na mon channel so line na di kan no WhatsApp line
line na to so mienu nsan ye WhatsApp line na me the line na di kan na ama Ghana fo ya mo a ye wo Ghana ya na line na to so mienu no me de ma mo a obi man so mo a mo wo obi man so mo betime de eye mo prayer request afa so na ye no ma bompai o wa dance so a o ye no voice me na voice note na o de afa so o wa send bia o de afa so e san o fresh o be san aba enti number na de kan na WhatsApp Ghana o betimi de afa so o prayer request na e 0557 0557 000 000 967 0557 0557 000 967 e normal fry be fa obesa obetimesa ye WhatsApp number ano ye for Ghana na number toso mienu de enti ene mesa de WhatsApp line ba kwa council mo a omo frɛ wa buruchiro mo so omo frɛ omo bre na Ghana for na fa line no enti me de sa WhatsApp we e mamo e ye 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 and also your WhatsApp ma create the omo obi man so across the group Ghana obetimi eno Ghana phone ka ho de di kan send be ya ebeboa obi bia ni nyina me na ma attend ni nyina o de ba mebo atimi reply SSM no bon pai was from no number chat to 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 nyame shira opi Yesu ama ochira ebe shia same time 9 to 10 ewa fidie so menyu wa fidie no mfre SOMPA TV so ye free he ya sofo foforo de echi a omo so de nyame asem ebrewo nyame shira opi baba Mamunyina, praise the Lord. But them so what them so say hallelujah. They mausida for cry. Aya makwa udifo sideni ebribia ne udifo a nyame soma no wiase so ombeje ne ma onyame soma Mose ebeje ne ma afiri Misraim kwasum onyame soma na kwa John the Baptist ema ne bedi han no ho adanse enti sida bremuni Awurade Nyankopɔn soma me samemra sani difo na mefa ehitasem ema ni nyina adenti ana petuwo yare awade seye